Tete kwa fra mwanya nkurumpono no ono na suma na difo woni bremu ebrenu nie ewiase nyine behunu de wonya nkurumpo nam na difo so etumiyo odifo Agyeman Benjamin otrenini no de wasuma no awieye bremu no ose wonfa na asem emeji ne manyina osuru nyankurumpo tumi ni na hoden ahye no ma odifo Agyeman Benjamin ose oche ni beye nyame manyina dia sesie Wojumadia watunidi the voice of truth so the voice of truth onyankurumpo ne no tiamu mranu nyina so hwe odifo Agyeman Benjamin wojumadia watudi the voice of truth so our Royal TV eye live ubehuna wadi nyankurumpo difo yi ewo joso bomfa bonwe junction wa voice of truth eye kokobonsam kwa amen yeda asefurade asebidofo medidu difo Agyeman Benjamin yenku hia denem na yenku ti Onyankopon asem na npa ko Yesu Kristo so na nenso o de mame na omienu nyese di nipa nim ne nipa susu onse di firi Onyankopon no de bebu wi ase atem yenkomra sesi ya wo Yesu Kristo dinim amen. Luke chapter 12 verse 4 Shase kaina yenko Enuradi Yesu Kristo asem o de ma yewi asem Luka nti do me nchi mo ye enan etifi asem si nipa suru kokobo Kristo si se yesuro nipa ehon koko no oboye hallelujah ebajo die nti na mra na ka sa asem wi nipa suro ho kokobo bajo enam yi yete asase wesi nipa do se na yehu mo yesuro Pata wati kezi yase nipa do wasei ena wa asase so a yehu wo ma yesuro omo yesei wan na hu nipa no osuro da mansa so ma mehwe na hu nipa bi a hu usuro na wose nipa so suro hu kokobo ye yesuro police for ena wan ka se asrafo suro hu kokobo duwe nya police for wan sem nya soldier for wan sem no kan wose nipa edi ya body yesu mu no senka ya ade bi te se yehu wa wo ha na o ya sanso na kuma na dani mu no e bo sei kim let's say wo na hu ye no usuro ba ye hia nipa bi ama ye mu hia te se de ye hu owo e to da kula nipa yi obetimi ehu obi so hu ni se ya wo san no si ya na wo hwe no ade tia hu no se ne ho ofe ti ebeden wo suro no na so se nipa suro ho kokobo hallelujah amen ene Kristo nam na ho bro so bebie wani wati amen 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 na wan tenase amfa mawiase asem we a oka ho asem yi eye Kristo eye boshe ohun eye boshe se boshe na ma obre so a asem we won ti ase da on ti ase da ndobi anim se enipa de ye gba se ena me ka se ke wiase se de ensori ne ye do mu ye no senka o mati do mu yase a ena ka Nyankopon asem se de sika san ko mati asan ko mu kra no asem wo na akoka yan ka se odun se buti so eto se nipa soro kokobo ne ye ye bu se on sa na adema asema baburu kanya no kore ade nti ye hu nipa ye nsuro na aso se ye suro a wo boy hu kokoi ase ne sei pato what asem yase say de ye ana wo so won ti ase ade nti a on fama onyambeje wo on fama na ase obe kire nise yeti Nyankopon asem se de sika sase a kenipa no pra ye kwa so nke de se bebu eti abibia ni sa Awurade wasem bo wa kan ye ne yenti ase de ba ye nkontabu me de ba ho na mfam
yɛtwe ne ho anteaseɛ nim adenti ya wo sɛ yɛsuro nipa ɛho kɔkɔ yɛso yɛwo yɛnsuro nipa yɛho nipa a yɛne nipa kasa sere ɛte sɛ ɔfa no ade wo sa hwɛ ne nsɛm taw nti wo sɛ yɛsuro nipa a wobɔ yɛn kɔkɔ yi ɛkwan bɛɛ so ne yɛde suro nipa ɛne awurade wasɛm wei no ɛm sɛ deɛ na woka no woanhu na wokaeɛ nyɛ saa anka bɛdwene ba yɛnte aseɛ nti no wanse yɛkenka ne yɛkɔ nipa suro kɔkɔbɔ na deɛ to ase no wra morning show ne yɛwie ɛnɛ de wura yesu wɔn kae o onyam bɛkyɛ wo ama na yi ndɛlɛ bia metu fo sɛ wo deɛ fansa to wa no heaven na ɔna ɛkɔ no ɔmo nɔɔso meme nsɛm ɛbɛyɛ den sɛ wiase bɛtumi agye ɛna ɛnyɛ den so yɛ wɔn na ɛbɛgyeɛ nhyɛnka sɛ fɔde sɛ wɔn na ɛbɛgye no wakae waka ho hallelujah di yesu kasa ɛtam da sɛ ɛkɔfɔ ɔsomaeɛ no sɛ wiase tie yɛ nsɛm yɛ ne yɛhu mmara no ɛyɛ kasa bɛbuo ɛna abɛbuo no so mfiri fam mfiri honam mu mfiri wiase firi soro nti wobɛte saa abɛbuo no ase agye sɛ wofiri soro de ama wo wofa wiase honam ne nyansa sɛ wode kɔkyerɛ soro mɛbuo no mu a wobɛti ɛyɛ waa na wɔka ho asɛm so wobɛsi sɛ yɛ obi nti yɛnsuro nipa yɛsuro gyata wɔn na nam no wɔhyia gyata a ne yɛm nhye no yɛsuro dɛnkyɛm onini yɛsuro wɔn ba wankasa mmoa biara mu suro ho kɔkɔbɔ na mehwɛ tv na mmoamoa no akoa bi baabi agyata wɔ no ɛna wasi na wɔne nam baabi agyata no wɔ no mesɛ ei na akoa wu nim nyame na sɛ gyata to hyɛ wo so a mimi yɛm hyehye mema no sɛ ɔnnim nyame na gyata ɔne nam mu adɛnti a sɛ woba wo nam fam a wohyia gyata a wosuro no na adɛnti na onyankopɔn anka nkyerɛ sɛ gyata suro nkɔkɔbɔ na ɔsi nipa yɛso yɛ nsuro nipa di asɛm wei nka nsɔre na te ase a nsɔre ɛwɔ wiase nyina mi ɔma Israel fi mi sɛ wɔdeɛ me nkɔ hɔ da nti medi hɔ danseɛ bi akyerɛ wɔ meyɛ torofoɔ ɛna ɔmo nso wɔde saa nkɔfo no ma yɛ ne yɛ sɛ pɛsoɔ medi hɔ danseɛ sɛ ɛte sɛ a amanaman kan deɛ mesɛ mede m'ani ahunu TV so America wo mede m'ani ahunu nti menim deɛ meka ne sɛ nka wiase amanaman yi no deɛ yɛne yɛfɛ Gentiles no sɛ nka yɛakyerɛ deɛ onyame asɛm Kristo asɛm si kasa a nka yɛbɛsu pii yɛbɛsu paa na yɛhwɛ Kristo asɛm a yɛaka kyerɛ yɛka sɛ Awurade wo nsɛm wei deɛ yɛnte ase wo nti na no Yesu kasa a na ɔkɔduru fie no Peter masa kɔbusa no wura woka asɛm wei yɛnte aseɛ de Kristo soma na Kristo anum asɛm no ɛmu nte aseɛ no ɛnyɛ mmerɛma nipa sɛdeɛ ɛnɛ obi afa no akenka no ɔtim sɛ makɔ school mawie JHS mawie SHS mawie yɛfɛ sɛ tertia sɛ deɛ timitimi kenkae timi kenkae a meyɛ enough no sɛ yɛkenkae na yɛte aseɛ awie deɛ a ka nipa soro wo no nkɛbɛbi sɛ Awurade asɛm ɛberɛ a wonya maayɛ bisa brother wote wo nua nkyɛn wo nsuro no saa na wo nsuro wei no wokɔhyia deɛ wahyɛ fiti so ɔno so wo nsuro no anaa ɔno wobɛsuro no ɛna deɛ wahyɛ fiti so hyia ɔno so nsuro na deɛ wokora deɛ wahyɛ fiti no hohu a woyɛ ne mmɔbɔ onyam bɛgye wo ama na yi mewura Yesu ɔbɛgye wo ama na yi kaaba bintie mochi mo yɛ ɛnan ɔsɛ menamfo nom ɔsɛ menamfo nom sɛ Kristo Yesu na ɛkasa yɛ o papa yɛ wiase nyinaa de yɛni ato no so no wode yɛntie n'asɛm a wɔka ne yɛhwɛ deɛ wiase yɛ obiara nso hoahoa ne ho
abɔnefoɔ sum nyame hwehwɛ ni mu ade ba kɔ ma hwɛ wiase hu no ɛna abɔnefoɔ sum nyame hoahoa mu ho nyame sum abɔnefoɔ deɛ wɔnuruyɛ no ɛnyɛ abrabɔ mu baabi a wɔnuruyɛ no deɛ wɔsum nyame wɔ bɔne nkwa so no ɛno na wɔgye tum sɛ wɔduru dina ma wiase sɛ obiara ka kyerɛ ne ka sɛ wɔduru heaven awie na yɛnim sɛdeɛ heaven ne si tia ɛne ɛkwan nnipa bɛfa so ansa na wɔanya mmuawura ka yɛbɛbɔ bena yie ka yɛbɛbɔ bena ka yɛbɛsi apini ba yɛnim nanso deɛ yɛnuruyɛ no abɔnefoɔ hoahoa wo ho sɛ wɔduru heaven ne deɛ ɔsɛ yɛdan a yɛbɛkɔ heaven yɛdan a yɛbɛkɔ wobɛkɔ obi sɛ heaven ɔsɛ maduru dada na mpakye wofiri pɛɛ bɛadwuam wɔtumi akɔ ade a pepa aburoni ti da so ne pepa bibini ti da so ɛne yɛde kɔ bɛadwuam ɛho sika firi pɛɛ wɔnya na nyankopɔn ahenni wɔnye sika ɛkyerɛ wɔ sɛ ne ahenni no yɛ tight ade a yɛsɛ yɛnye sika nso brɛ firi paatɔ tie ne yɛ wo ade a ne bɔɔdene nso yɛnye sika brɛ firi paatɔ brɛ firi no nti wogye ne sɛ bɛyɛ firi kwa ɛmu wura no yɛ tight na onyankopɔn ahenni nti ɔsɛ me namfo no mese mo sɛ womfrɛ wɔn a wokum honam so ɔsɛ mo nsuro wɔn a okum honam paatɔ nipa dodoɔ sɛ ne kum nipa dodoɔ sɛ ɛne kum nipa wabusua a ofiri mu no paatɔ wɔn na akum nipa da paatɔ wɔ ha kristo kyerɛ wadeɛ o na wɔn sɛdeɛ kristo som te a deɛ nipa ɛyɛ ne nɛ anso nipa da so kɔ ɔnate bɔ mpaeɛ bɔ afɔdeɛ som bi kwaku ne akua mo yare mo nka mo ho wɔn na ɛba yɛte asɔre dɛm yɛyɛ wei ɔse nipa so ho kɔkɔbɔ ɔwieɛ no ɛwɔ sɛ me namfo nom meka kyerɛ mo sɛ monsuro wɔn a wɔkum honam nipa ɛkum honam no ma mo nsuro wɔn ɛna mebisa sɛ asɛm a yesu kan so sɛ yɛkɔbisa yesu di a hwan ne hwan na yɛhu sɛ wɔn yɛ nipa da bi wɔn hyɛ nipa no mu kum wɔn nti yɛnsuro wɔn no pato maa mo wɔ ha yi nipa dodoɔ sɛ na mo busuani bi akum obi da ma nsa so ma mehwɛ wɔn sɛ obusuani bi atwɛ sɛ kae ɛde akum obi da ɔnsɛ bi ni ha na yesu sɛ sɛ wɔka kyerɛ sɛ yɛ onipa bi a ɔmo kum honam mo nsuro wɔn ɛno so yesu asɛm a ɔka yɛ te sɛ ne sɛ ntuka wo tie te nyame asɛm ase a yɛbɛhu sɛ yesu nsɛm bi a ɔka bia no yɛde ba yɛ ne yɛabrabɔ no a yɛbɔ no wɔtenetene na nka ne mfa sɛ ɛwɔ nkurɔfoɔ a ɛkum honam deɛ a ɛne yɛhu ma ɛbɛhwɛ yɛho yɛ yɛdeɛ yi ɛne yɛso yɛhunu bi nipa a ɛwɔ nyinaa yɛ wɔn ne yɛ kasasere na yɛyɛ nim sɛ yɛadɔfo ne wɔn no nso nim sɛ ɔmo nso adɔfo ɛne yɛn de wɔn mo na ɛkum honam ɛno na asɔfo atorofo adiifo atorofo asɛkafo atorofo de bɛkɔ akɔhyɛ abayifoɔ ma wɔbɛkyerɛ wadeɛ hallelujah amen wɔsi nti yɛ wɔn nkurɔfo bi wɔ hɔ a ɔmo kum honam ma yɛ suro wɔn yesu na ɛka wɔ yɛ o kristo yesu kyerɛ n'akyidifoɔ sɛ ɔkyerɛ wɔn na ɔbɛma wɔn nkwa bɛgye wɔn nkwa ne sɛ sɛdeɛ n'asɛm si tie no enipa biara a ɔbɛba asase so na ɔbɛgye kristo yesu asɛm wɔyɛ dan a yɛwɔ nkurɔfoɔ bɛsɔre akyire wɔ a ɔmo nya akora wɔn bɛkum de asɛm wei na ɛnɛ dɛ ɔka kyerɛ wo no ɛnyɛ wɔn na kɔ nsɔre wodoɔ na ɛbɛte aseɛ agye sɛ
wo ana abenya ntiaseɛ hallelujah ade ntia osoma me Ghana fo se me yetorofo atoda so no musa hye ko mu se me ye nokwafo timi kuro ye na me dane se ya e cha na masa dane se obi ti ma se mi na koma no a e koma no so di fo ye nokwafo ada be gbatia no no wo so yetorofo asem we di ni baburu onyambeche wo amana wo enti Yesu Kristo nim se sɛdeɛ na kwaekyɛ na sɛm teɛ enipa biara wobɛgye asɛm no sɛdeɛ si teɛ no wobɛnya nkurɔfoɔ bɛsɔre atia wo a wɔbɛhwɛ owuo ɔmo no wobɛdi asie yɛwɔ saa nkurɔfoɔ ne wɔ hɔ ade nti na saa nkurɔfoɔ no wobɛdi asie na wɔbɛhwɛ owuo suban a saa nkurɔfoɔ no tim no Kristo asɛm ba asɛm ka ɛmɛpɔn yɛmfiri saa suban anim ɛna saafo no amɔ mo nkwan anye na wowagyeɛ enti wogyeeɛ no wone saa nkurɔfoɔ no suban afɛdeɛ nsonsono yɛ ayɛdeɛ enti ɔmo huhu a na ɔmboafo ɔmo huhu a na ɔhwɛ ɔmo ahi nti Yesu se saa nkurɔfoɔ nso ɔmo yɛ saa no deɛ nti ɔmo yɛ saa sɛ ɔmo nso susu sɛ ɔmo nim Awurade ɛna wɔn pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Awurade na ɔmo nim na ɔmo som no no deɛ wɔyɛ no wɔn pɛ sɛ ɔkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nim na ɔmo deɛ ɔmo nsom no nti ɛhɔ no na wɔn ho aba bɛyɛ ahi nti firi hɔ kɔ no saa nkɔfo no wɔn ho adwembɔne nkwa na ɛba wɔn tirim ɔmo nya wo a ɔmo bɛkum ɔmo bɛnya na nkoa wu nti sɛ kɔba saa afei yɛ wɔn hyehyɛeɛ ne akɔyɛ saa nkɔfo de wo fa so ni sɛ yɛ ukuru ɛna ne bi nyinaa kɔ Assemblies of God ɛna wagye nsɛm nyinaa sɛ firi lɛ kɔ wɔn nyɛ deɛ Assemblies foɔ yɛ a wohyɛ aseɛ sɛ wofa saa kwan wei so no a afei na ukunu ahyɛ aseɛ sɛdeɛ wosi yɛ ɔho no yɛnoma mmienu mede 2 options na egu na ne borɔfo aba ɔno ka borɔfo mede 2 options na egu anim wɔpa aware anaasɛ wɔpa asɔre no ɔnka sɛ wɔpa aware anaasɛ wɔpa nyame asɛm o ade nti ɔno nim sɛ ɔnim nyame asɛm na nyame asɛm na ɔnim na ɛnyɛ no na woyɔ no Kristo Yesu asɛm no o hallelujah ti ɔno nim sɛ ɔno nim nyame asɛm ti deɛ woyɛ no ɔnim Yesu asɛm ti deɛ woyɛ no nyɛ Kristo akwae ɛna Yesu sɛ me namfo no mesɛ mo sɛ monsuro wɔn no a kum honam ti kwan a mofa so kum honam na wɔbiebie mu de kyerɛ wo no hallelujah to boss wa sha so sim the 2 options agu anim opa asɔre na so opa aware no na so gyina hɔ na ɛhɔ na no aka kyerɛ kra wo so nka sɛ mepenya wo so ɛhɔ na wa ɛtɔda na wo yɛ mɔbɔ nti wo nka wo so nyɛ fast sɛnka so bɛka sɛ mepenya me asɛm no wo so mepa asɔre no ɛhɔ na akɔhyɛ bɛrima na dwini na komom sɛ nti asɔre na ɛma wo yɛ deɛ wo yɛ di asɔre na ɛma ne yɛ sɛ wo so kɔ asɔre ne bi nti firi hɔ kɔ no afɔ ɔba bɛda ne wo kunu no ɛtamfo afei na wo kunu ahyɛ aseɛ sɛ ɔbɛdi w'ani de wafa kwanbɔne so nti woyɛ sɛ wasɔre no ɔkɔ abusuafoɔ sei adwo ayɛ mehwɛ deɛ wɔyɛ no makaa wɔ so ɔnyɛ ɔpa asɔre ne sena aware nti sɛ mede ne ba mede ne bɛtum anim deɛ ada sɛ megya no akɔpɔ ɔba foforɔ wo so wohwɛ awareɛ sɛdeɛ wosi berɛ yɛ ansa na wo nsɛ ka wo papa no wowɔ fa no mo frɛ wo a adwo ana adɛn asɔre sɛ nyɛ nkwa na akɔ bi baabolo kwa sɛ fa kasa deɛ makasa na abusua panyin no ogu nsa na ɔma hyena apono ahyɛ ase kɔɔtu ade nti a wɔn so nim de hɔ no na watamfo sɔre tiafoɔ no ɔmo dɔɔso wokɔ wɔfa no wɔfa nka bi ma wo ɔmaame nka bi ma wo ɔpapa nka bi ma wo na ɔyɛ wo sɛ na mekora meyɛ asɔre panyin na sɛ sɛ ɛdeɛ na woyɛ wo ho yi ɛdeɛ no no a wobɛyɛ
na sama be ma na ja akofo ba ofo hebra ne na bere de yɛhyɛ ne yɛ kan sɛm wo ya ɛhɔ no na ayɛ wo sɛ ɛne wonya nyame asɛm ne Kristo asɛm no nto ana ɛna wo so wonim sɛ nipa suro no na ɛwɛnti na wɔka saa ɛkɔ nipa de wofa so na afei nipa nyina ɛpo nti wobɛsuro sɛ wobɛkɔ nipa afa ana sɛ wobɛgye Kristo asɛm. Hallelujah. Ɛsɛ bɛrima ne watwe amatwe na ɔde wɔkɔ abusua hɔ wokɔduru abusua hɔ nso sɛ abusuafoɔ nyinaa nso yi wama nti nipa nyinaa ɛregyɛ to sɛ deɛ afei wobɛsuro sɛ wobɛkɔ akɔyɛ deɛ nipa no pɛ na wobɛhyɛ asɛ sɛ mekɔhyɛ fitten anaa wobɛhyɛ asɛ sɛ mekɔtwe pɛɛ me anaa gyali anaa Yesu Kristo asɛm o afɔbɔ sɛ na woyam hyehyɛ wo na sɛ maame po me na sɛ papa so ne wɔfa mo so ne sɛ menya dɛn afɔbɔ sɛ na ɛhu bɛyɛ deɛ nti wɔn sɛ afei gyata ma nso hu Pajo what you say me afi nti afɔbɔ sɛ ɔwɔ mai ɛnso na wakoma atu afɔbɔ sɛ na usuro nipa ɔmaame no papa mfa bɛɛ si wusu ba wɔn kasa tum sɛ ɛbrɛ no mu ne wɔahyia no wakoma atu ate sɛ de wɔhunu wɔwɔ afei na wadwene mu ayɛ ɔkɛsene ne na trouser nso wokuru sɛ ɔpɛ trouser so hyɛe wɔn kwan na wia so hyɛ trouser nsɔre bebree no ahyɛ asɛ bɔbɔ nsɔre bɔɔda no bɔɔda churches no na ahyɛ asɛ yɛ mɛnhyin asɔre wei kura ahyɛ asɔhwɛsɔfoɔ asemasi ɔno kɔ yɛ sɔfo kɛseɛ who is sɔfo kɛseɛ deɛ ohun atemu ɛba anaasɛ deɛ odi prosperity ho adanseɛ na wahyɛ aseɛ na ɔbobɔbobɔ mo deɛ obi aba na mo agye n'adi akɔ wei asɛm a wɔɔkɛn nti asɛm wei a wɔkɛ wɔte sɛ sɔfo bi kora ɛka bi da afɔbɔ sɛ wote wɔ din na afei ehum afɔbɔ sɛ enipa ho suro ahyɛ aseɛ ɛba wo so ɛna Yesu se menamfo no monsuro wɔn a ɔbɛyi wɔn ma wɔde da so asa wote asase nso no ayɛ sɛ wufoɔ ɔse monsuro wɔn Yesu asɛm o ɛba wɔn nkyɛn a ebi ana kane no wokɔ assemblies anaasɛ Rome anaa Pentecost wokɔ Church of God anaa Church of Christ SDA wonnim deɛ ɛfa Awurade atɛm wɔdi na wowi so wotɔ nko a wopɛ na ade sra pɔ ho ɛna wɔbɛte Kristo asɛm sɛ saa deɛ wei a woyɛ ɔbɛsɛe wo wote yɛn na ate daabi wontɔ nko ne sra wo ho bio wokunu hwɛ a wɔho sɛ daabi woayɛ sɛ deɛ de wokɔyi sini sɛ wokɔyɛ bayifo wɔ sini mu nti asɛ yɛapɛnti nti wokunu hwɛ wɔ n'ani nyɛ ɔbɛkɛ sini firi ba ɛsɛ yɛ Kristo asɛm na ɛba ɛbɛpɔ wɔ firi wiase bɔne mu na sɛdeɛ wɔbɛsi asesa na wɔn a wo ne wɔn tie nim sɛ daabi nyɛ saa na woteɛ ade nti na wɔayɛ sɛ yi na wɔn mpɛ ne bɛfɔ sɛ kɔyɛ te sɛ kane deɛ no tukunu yɛ wa dampaso wɔne ɔpapa n'ase no anaa wɔn maame n'ase no pato tu mpamso wei de mo anim a mpatsɔ mo awo mo nka kɔ na nkase na ɔkyɛn kan ba bɛ ware no o maame sɛ na aka mi kwan kame mpere ma aware na maame bɛ sɔpɔtɔ no mo sɔ o maame ka sɛ kame mpere ma aware na na ahye wa koma eyi na deɛ ni woso yɛ hwea enye ye na maame no papa ahyɛ aseɛ tie deɛ wukunu kahwɛ deɛ wayɛ bɛrima ekura nyɛ awurade soro kakra ne wɔn ti nkonya awo dadaada wɔn deɛ wɔn maame bɔ nsɛm afa na so ka woso awari yi wopɛ ɛbɛyɛ ati mu da o wɔn sɛ mo afa Yesu asɛm no tra na mo de tete nsɔre dɛ yɛn ti aseɛ yɛ kenkan ne saa. Munsuro wɔn ekum ho na mbɔ sɛ no ogye ɔsɔfo nti bayifo bi wɔ abusua mu nsuro no wate na aso agye so pii wote wɔ saa na Yesu aba na wato wakyene ɛberɛ a wode wig ɛne mesh ɛna di Yesu akyi sɛ mpa Kristo asɛm ne baa wɔn nkyɛn deɛ a ka bo sɛ mesh anaasɛ wig na ekokun na
na ukunu ahyase no asɔre de me na se kwa ne se pɛmi so wo ye nyina pese pɛmi nyina won twebiem afɔ papa so hunu sampa ye wo no wo papa akokora ne ye wo no na pɛmi ne wo hɔ ɛma nyina atwi de na wo ba ne nse ya so ba hunu Yesu a o papa so kora bi o wo to we fense akɔsɔre kim da bɛ na wo ba ya afi de wo be hu Yesu ase pɛmi nye awo pa yewenim adwo ho de wo ye payment so ye bone Bible be mu na wo hallelujah ahono na bo so pa sha se adwo so ya me kan wa sem bio na ahono men sa fi wa sem to baba kase na no so wa kuma de oh my enso wo hunu jata hallelujah di bacho won de sori ne ye ni say ye ti Yesu di nukure mu a na asem odi bebu wiase aten ne ba ye nche ya e ma nipa de yefa kwa mi so a eni wo huo ensonsone ye etu akoma yes sasa wan ko ye sa de no de a oti wiase kwa di ka se de abusuye ka no eno na wo yo Yesu se men kanchro se efi na ko de nsuro wate onamba je oya branchie o ma mi awo ese ye tie ye wo 16 wo o de ma me maso ka 16 die 17 18 ede kroa kosi de me yebeduru ebi wo mrantie sem na meken ena o ma me no papa no fiefo je nim se ne legacy na abaso legacy yes e de fiti shatani mi unu no fo abobo se de siti abrantie o ma hu se no na aba ena Kristo asoma ba won chese o shata de tetere no obeto na twene ena asi free na ko won hye sata de we bio na be shata de Yesu Kristo pe se na sem na aba won chen o ma me he o sa baba he o sa no ahya ase bisa se na se de na wo yi aso na akwen no mo kwa chere o sa na ya hyase hono na mezas na hyase ye de eba asore na akwen yakwa chere o sa na asore fun sa so efiri hene fa ope ewiase obi aye mu ni ba ko ani Kristo did Yesu ni breso ensama Yesu kan na de ansore dem a de yesi nsore da polish no obi hwe Yesu mo no de nsem ne ba ye no obi hwe na nim tinta so ogu no de piel obi timi hwe Yesu ani mbo na ni so ensem na da ansore da ma Yesu nsem na ne ye hoahoa no wona ba won breso no e wonu se de Yesu Kristo odi na danse ne nya sa na nyamesom eti bisana asase no omo fon free Kristo akwan no osoma me se mbedi adanse ne nkyere mu no enam Yesu so nya sa na Kristo ho adanse asofo ne adifo ne elders ne deaconess and deacons and nsore ma no se nya sa na Kristo ho adanse no etie ni wo a wache no you are in danger to go so be shasie se asore na akoye na akwakofa sa we dia baade a ada so be kwa akotena asore ho ana so be tena fiade ho pe won so fa efi na komini aduane bi ade maudi so so umume ndi papa so nya ka se so so umume se pe wo we na akotu Bible si di waja no nani na papa so waja ne hwan won so ni Yesu ni sei hallelujah o papa di Yesu atempa sa wo di obu no ba won nipa na wan no kese de nkwan ne de ana se de dom ne nkwa wan no kese ba o papa ye dom ne nkwa no papa pese wo bu no
so a ono ne yade adom no no yadom ne bi ne adom obie ba ye wode nkwa ne de ye ne dia ono muno opese wo yadom ne nkwa no ya ga se Nyankopɔn asem o se di wagya no ne ne ye senti mo kan ya na se ne ga konfo bi amprema ne banko asore da se nyame se di ni ndu papa ye konfo asokɔ nanso asem ma mo nkwa no anyim mfiri enema abusua kodoji hallelujah dia onyame asem Kristo asɛdi wona papa ntimi amfa nya dwuma o papa ntimi me kan kyerɛ o se ɔno amfa nya dwuma ɔna wo nti kyenkyena me ma wo so amfa nya dwuma ye sɛ de me ye no a dina papa hyase Bible cross di wagya no nani na papa akɔbɔ na mfa ma ne ɔkɔbɔ na mfa ma ne na mfa efro mu nyina ba ye na so be na akɔ no we na musi mu di Nyankopɔn asem so na asem kwa na moto nyame mro se di wagya no nani so ahomon sam obeka cho se we na musi mo de so nyame Nyankopɔn kwa se di wagya no nani na wo yare na papa so wompa why say wunyai na de o pay ye na wo so Kristo pay ende busu apanye ne nkrofo ofre mu na mfo ne bisa Yesu achidi ehia nyanse mo de o ehia dia asase we ebi ni so yes shanka okra se obre so wona modum so bia be wa doye amen amen yeda Yesu asibio yeda Kristo asibio yedo forse ko hia da ne ba soro fie ho no oti Onyankopɔn asem onam ne ba ko Yesu Kristo so won se onti bi da abro wadwe no onti ase so emra no nsem no twosem na mu no na Kristo nasem na ye bohye age se ne bohye ne wie peye ansa ne nipa ye hunu sede na kwan ne setie de yeda Onyankopɔn ase so onam odom so na odi asempa te sei na onti bi da na ebro adwe ne onti ase so ne bro wadwe no onti ase so abedom medofo asempa nyina echi yenko hia danim yenko hia asempa echi Onyankopɔn nam na humobro so nam Kristo so na wayo ewo ne ba Yesu Kristo dirimu amen obunko todwe se Kristo na sumdwe enka okra ura mpacha wo se ebebre kakra ni ohodomo a ni yafunu mu no ohun se ade bi ne nam ne yafunu mu na ade bi ne nam ne yafunu mu a etete no enenam mu kwa enenam mu wo oyawo so eti miwura no se ni kunu emane bona mane se me yafunu bibi ne namu na miwura bibi ne namu no obekọ hospital obekọ akwachake obeye bibi asei enkosi aga obekọ beba no afa ekura na na ye west na miwura enam osuru nkasa ye baa ema wo ka se obi amfa kwadu emfiri ne fie emra na obeka sa eguso kwadu no beya nsankyerene miwura so de kwadu no bi baa na miwura okasa guso na okoye no onyatidie kwadu no okasa oche niema miensa se emfa kwadu no nye na mu baako a oye no odi kwadu no an odi tidie taye kire se kwadu no no owaye enan no an odi baako to nani so na odi baako to na koma so an odi baako to na yase an odi baako to ne yem an odai etimiwura odai no na nitiye an o se Johnson de no na okodunso na ade soso asa timiwura o se opie ya okodunso oduru adwaye no wo yeso odunso ade ohun ya se ade kesie bi efiri na se ho Ewurade bacho etimiwura o se ade kesie no efiri ebese kokromoti amamuwen efiri na se ho etofom no ana o se da bi na okofre ni wura oje touch de di ka oje ni wura touch ana o de kohwe
ɔkɔhwɛ na ɔkɔfrɛ ne wura na ɔbɛka kyɛ ne kunu na ɔse bra na bɛhwɛ adeɛ yi na me wura sɛ fibroid akɔtena yɛfuru no mfie bebree wɔ berɛ a ɔdɔfoɔ ɛwɔ nim na asedanka Benjamin nyame sɛ ɛberɛ a me wura kasa bu kwadu no so no kwadu no akɔyi fibroid no atɔ fam so nim sɛ ɛna no mɛka kyerɛ m sɛ kwadu no obi fibroid bɛpie bata mɛka kyerɛ m sɛ kwadu no a mɛkasa kyɛ ne bɛyi obi fibroid ayɛ dɛ bie onyam bɛkyɛ wo ama na yɛ yie ɛtɔ da na mɛka kyerɛ sɛ faadeɛ bi berɛ a ɛni wo kra aborɔ amen fibroid bata ne ko din no ɛnya gorɔ fibroid na adeɛ wei deɛ ɛsɛ bukipu na mode ba moantwa nto mo fon so koraa wo ne wo kunu nyinaa ɛnɛ sɛ moayɛ mistake kɛseɛ paa ɛsɛ motwa to fon so fon na sɛ ɔne deɛ nhyɛ hwɛ sɛ ɔhyɛ ase a wɔka sɛ ne wɔse bibiri nam meyɛ mu no na musu ɔbu nkotɔgye nam sɛ neɛ nɔma bɛpie na kwasɛm a ɛnam yɛ wakaka na 2 years ɛwɔ hɔ a na ɛnam woyɛ mu nko a no 2 years ɛna na mefa se nti da bia metaa complete no ɔyɛ asɛ kɔwɔ sɛ bɛnam sɛ mekɔɔ maka se yɛale nti menkɔ nti yɛ a na mede asɛ mu nti ɛhɔ a na agyae nti kwadu no yɛ de ama ne ho ne to ma yɛ ase na mesoba medae nti kwansi na ɛyɛ sɛ ade ne nam meyɛ m saa mentimi na menya ne no ankasa na me sɛ mekɔdwo no so meyɛ sɛ ɛyi se ɛyi to aso 2 days ɛnyame ase meda Benjamin Nyankopɔn ase amen meda Elia Nyankopɔn ase amen meda Ezekiel Nyankopɔn ase amen hey number 2 kwadu no ɛyɛ doctor da bi kwadu na yɛ apasoɔ patro da bi na fibroid no wonim nneɛma a yɛ na ɛsusɔ mu wɔ nipa yɛfunu da bi ta da bisa ho sɛ ɛyɛ dɛn na ade ne timi ɛtetetete yɛ ɛtumi pie bae ɛnɔma a Yesu atumfoɔ Nyankopɔn yɛ ne mu ne hwehwɛbea da bi yɛda Awurade ase amen yɛda Onyankopɔn te asefoɔ ase amen na wɔde wo nyinaa kyerɛ sɛ amanaman nyina sɛ mpa yi ni amen ɛfiri sɛ amanaman kwati saa nsɛm yɛ bɛɛ den sɛ amanaman bɛnya nkwakye amen pakyɛ ɔtena ase neɛ onyame nam na ɔwɔm so yi na di kyerɛ me no sɛ ne homɔborɔ a na adi a afe wei wɔmfa nkɔwie nso ɔyɛ aberanteɛ mehu ne sɛ yɛapae ne yam sei firi ne kɔkɔ so ha mehu ne yam nnuama me koraa wo sɔ mehu ne yam nnuama yɛapae na yɛasɔ ne kyɛnkyɛmfuru nom ne yɛtwe firi mu na mehu sɛ ɔda mmɔkyere fridge ne kwan ano baabi a fridge kɛseɛ ne yɛde nipa wura mu no fridge n'anim naa ne yɛsɛ twa ne yam saa na Kristo bɛdi nkonim wate sɛ nka onyame ma wɔhono deɛ honhom no ato nipa wei a ne nipadua yɛ ɔde gyina wei a ka ɔgyina wɔ koranka bɛte ne suo nanso Kristo sɛ deɛ ɔgye medi ne wawu mpa a ɔbɛsɔre amen mama me nsuo saneteɛ ka me ho aberanteɛ ka ma obo ho ananka wawu no ɔtaradan ho yɛ sɛ what a shock what a shock na dɔ no berɛ Yesu bɛdi nkonim
Isere ora de Nyankopon me da wase. Mosi Nyankopon me da wase. Asem so ye nkwansu. De ono mu bi no wu mpa obesore. Ne wada na dini. Edon de bre me sere na me pata me ni pedua ikra. Nsuo yi ka ni pedua ba bia ne kra ko de ne wu me twe ne kra ni firi ho. Eja konkron me da wase. Wadi kuni mwado mneti. Amen. Ye atoch na biara mi siesie. Amen. Kristo ajere. Nse. Pena o pena no. Ade na ye owu na ehuntana na. Ene na ifira kro. Wada sa no wa bere papa. Ese o baabi. Baabi a wo no. Ne kra ne dimri kantente na eba. Afi no kra ne ba ni padua ni. Afi o kra tena oni padua mu. Abre Kristo mi da wasi. Swadi nkuni mwado mnenti. Amen. Mama kunya. Esiwo. Munso mfana ntanase. Mfana ntanase. Oda munso dimo. Aha. Mfana ntanase. Swan. Oh. Yeah. Yeah. Afei ni padua nyaa keka. Amen. Nyaa keka. Amen. Nyaa keka. Amen. Okra nyani je woni padua yi mu. Okra nyani je woni padua yi mu. Efie no waye se ya bema ugina ha dendende no aw yeda Benjamin Nyankopon ase di na ato ne kra unyame yi nti na adadi wo honamoni no onim ba bi owo wote mu nyina onim ba bi owo wa ba asore ba onim hwe
ke free sabre na ke kosi November we ye edi ye mu no ontimi nhwe nru 22 days da be na Kristo nti apare no ava branch ba wonu dene so so ni tiri so mami nyo no a nko masa ne nzuo ne nko Kristo bedawasi okra fi baby a wuti woni pedue mu wotena brene tena mu yi amen tena wotena brene mu yi amen wotena brene tena mu yi amen tena mu yi mama wa kwaba okra mama wa kwaba amen mama wa kwaba amen Onyame beje o Israel nyankopon beje o Orade ntia mene meye ka se onyankopon nya okesene se ebla nyankopon nam so de oje ansuo nwanwaso no ebaaye no ugusu a ode ya doye no na me ka kire me kra se eda me nsa be ka oje ansuo yi bi menim se onyankopon be nam oje ansuo yi no so ama me yele anyinsen Hallelujah. Pato tenasi. On se odi ensui. Onyankopon se nkyere ni nsui. Robo wa obate asepakafo na keka. Se okono bi ensu o hwa ye okoto. Sepakani na okasacho me si deceiving spirit wo kwado onim honhom ye ni modwuma. Me na menim sa honhom no. Hallelujah. Amen. Ono ankasa kwa no dada ne kra na me kan wiase hu ade se wo seye da na duru. Rono bo wa wate se paka ne bi kan bo se o se odi fo da be di nso amu bi ntie okot. Dey ni okot. Wono okot dey nti ne ye okot. Ye okot dey dey. Ye repede ye. Na ade nti na se nso ni okot dey amanfa pemfa so. Mo bo se ne se wo de ma me kwa. Dey ye wo ye ne a wo de maye me pa cho me ba. Ye wo ye ne a wo de maye ne ye ne ma na sem gina ye ne ye di ho na sem nhyema osoma ye ba na dadafo ne atrofo no afa ye so ma na sem no agina. Hallelujah. Amen. Ala fatwa ba akoma me ka to se nso we ka metimi ato amagana for 5 million ko mbeto e de nso we betumi aye ne nam nyame honhom so no enya sem ketwa obeka to se uko bia ne nsu wo hwa ye okot oya omumra me ka sa kire nsu na ma yi omu hawa firi omu so no mo nsu nyankopon se nche no hunhunu bi da omu hunhunu bi adentia omu nyi eru anomadom ne bohye ne nyede yi se de nyankopon akwa isitie onim se msi Yesu Kristo ne ba ye bre so na okasa kire nche nam ne da ne bebra nke nipa benya ho asemaka oye Yesu okem kontina nkrofo ho ahware no omu bo azanfo Yesu de pie ye bre so se de wasoma mi ya ke benya no asemaka aka kire e da bi nchina mu de ye magic fo na Hindu mo Professor Isa ma na asa atwa ke kan kwase 7 times Isa tumfo nyankopon me so asane abehwa ama na man. Amen. Hallelujah. Amen. Wonam ne ba Yesu Kristo so me se wayi ni hu adi a kire me. Amen. Ore ne honhom ne nasem ne soma me. Na makwai me nwuma ne me bibia edi adansi. Wo Yesu o de ewe o na cha wo he o hawa nyankopon ka so tesoro no wasei adanse enkofo di ne nyina obi aso oje nsu na me de man no ne se senke nsu na man ka ho bi betwa fa nipa bi so ti nyankopon wo ye ni bribia ebra esim ade na me ne otena ho dada man ko fa nsu na amro ana betu nsu ni se wa ha
nana nse ya ne nsuo ni yi de ma wo afen na le bra so a wo de ama mitine twa se me so me de ma wo nsuo no kura kire ni pa se nyame asema wo manum ne ye no kore nsuo ni kire ni pa se nyame asema wo manum no ye no kore nsuo makasa kire se enye se de nipa no mo wa yenim se wo ye no nye sa ye de nipa nsusu na omo moton mo se ye chi wade yeso ye ntonte se kura yesu wanye dey omo moton ye chi wade yeso ye ntonto e ya bonsam yesu ndene se na sam na mamuda maka chem se de wo humi no wo hunu yesu da onyamedifo eye 21st April ogie nsuo na ochechema okra bi owa ha no meso mensa kan no medikofi na me yuzui boso meso ya wasan kana me yere akwa fichile no ebla ne pa ho esansa na maka se ogie nsuo na nyankopon benam me so ama menya obani ntino epa ho na awawasam a ewom ne se enti omo wa technical eyes no eda dwoma kwa me dance ni obisam sa da me ile ho adane ana me ka hira nse da bi na wonyi ni na se eda so technical eye ni me pa cho eye de fanyi nsen ho no ene eda nyi ni paketwa wo technical eye me kura mi ni bi o so enti obia obebusa me sa me ya afrafu obia me ka se da bia na onyi ni na de enti na ma me so me ka da bi ni e ne menses na wonya no enti na ye nti ase ye de kwayale sabia omu kire se on fire fu no enkosi se bosom afine pa mu pepepe ogie nsu atoso mienu a nyamedifo de ma ye ogie nsu ni na de ye wanwane se na onyankopon difo ocheche oyiyim no ocheche na ade ye wanwane se eda ma me yiri bi no saa da na no ma me nso mebi tibla me nsa kan so me ka se senso onyankopon ema me hu nsankyerani bi a ebedi adanse ya se me yiri afafulo cameraman fa camera anto agye nso no so ye pa onyamedifo ebra mi gusu risu agye nsuo na me nso risu ne de no plako pan se me hu se media na ni a change color pantimba on kamba kase de na ye ma hu se ase no aye tuntum kakra se pa kakra ai agye nsuo kro agye na de ma aye no ampa ensonsoye wom obia nso fa hwentum obia fa hwentum nyamedifo me le risu ne de anko na me so me risu me de anko bia na obia risu am na aka ne me hu se media change kam ka se onya ne de no kopem se ya de be ba be di adanse ansa wa bunkunta ye pa wa ye fast na tell se eya no kre ensuo no kra na ho no hu se difference wom why you fast papa na say nye fast na ye kwa nke nso nka mba yuso mani nyina aye dey asa ampan so ya nso no we ya 6 kilos yin no me pa cho an we te 6 kilos yin pepe na we ye normal nsuo di wo se nyame ma hu nsankyene bi se wo yira fafuru ampa di do hu e wo nsuo no ho do hu yan se wo nsuo ne adane se de ye hu ni ele nsuo so nye se na me de ma mo na ye krogen we nyamwa hallelujah amen sure na we obi ka to say shirade so me kasa shirade na ade ne tie de me kaaye no abode ne tie sebe ya amana man be wonu se de ode ahyema num ni nyina nsem ni nyina aye no kore sa abode etimi ti onyankopon asem de ya na ewu nipa mfa asem na nyade yi enyi kwakoda ne kwase ani nipa hunu ensuo ni etimi aye se kerosene mama tuaso onyamedifo ntipla me hu sansankyerani we no na me yedi ogye nsuo ni si ho ena me gya ho me firifie iri din ko me abusa so ogye nsuo no so asisai onyamedifo me ogye nsuo esi we a san
mimi wa fie no na kala na ne ye deep esni sei ena mi gya ne ho ma no mi gya ne ho ma no so kyerɛ sɛ esa kɔ so ye deep esni de na mi wa fie no eno achi ena sa sesan bedu saa te bia yi na so Jesus no a change some plans me mani ahumienu mani ahu de ne ahu de aba bedu pempenso we no na de ne ya deep pa ne de na me ni fie ntimi ne hu ye yankopon ya adom afi na me he sesa na o sesa na o sesa enti afi me hu se Israel yankopon tie me mpa ibo yankwa ya le sabia also ebe flaba wa flow live yɛda onyankopɔn te asefo ase medɔfo sɛ yɛba hyia da no yɛba asɔre fie hɔ no afei wohunu asɛmpa n'akyi nsɛnkyerɛnne ne awade yɛ asie yɛda Kristo Yesu asɛ ɔma n'asɛm agyina na medɔfo yɛda onyankopɔn ase sɛ ɔnam ɔdom so na hwɛ maame a fibroida ne yɛ makasa kyerɛ kodu akyie Awurade asɛm ama maame no fibroida ne yɛ mu no ayi abranteɛ nso sɛ ɔnam ho nyina wɔwu onim saa ne nipa bia wu tie onyankopɔn na modom ne ahumɔborɔ so ebra onim hyia no onyame da ne di no hwɛ nsɛnkyerɛnne ne ɛkwan a Kristo fa no honhom so ɔde gye no manteateam mentiam me kasa sɛ de me ne wo kasa me ne wo hyia ya onyankopɔn afoma num asɛm so na yɛ nsɛnkyerɛnne ɛne ne bora twen ɛne ntiase so ti me kran kasa ne ya ne yɛ me nwanwa edwene ho a mentiase yɛda Yesu Kristo ase so ɔnam ne dom so na ne bɔhyɛ no yɛn so nkyiri mai ɔma na bam bi ɛde ama yɛ afei hwɛ nipa a ɔno so ɔpɛ bai so on se de sitie on so ogie nsuo onyankopɔn na modom so nsuo no so de ma amekwa anuoma nyinaa na ɔde honhom mama me abɔde bi a mekasa kyɛ ne tie asefo ade asɛm we na kyerɛ sɛ enipa yɛ atuatefo nti medɔfo ɛsɛ on so wɔpɛ ba na nsuo na mekasa kyerɛ no mede kyɛ kwa no nso nya abie no ɛsɛ onyankopɔn na modom so ahyɛ ne die ne monyam ama on so ɔne ne yere ni gye aba fie yɛda asefo ade ase nti 31st me chenso ndia mu bia na we ya meken asenkafo ne asofo mu mfiri nyankopon mu no mu nim Kristo siru setie no mu do mu adwene e no mu pɛ ne kasa na Kristo bɔhyɛ no mu nim no mu ntiase na enka one ma won so nti omo nti de ekoso yase nanso me do fo meto mensa fro se ba bia wo bia no bra ne me hyi se wo hunu ogie nsu no nsu ne ni o se do mu de bi kyerɛ wadanse de mu eno bia ne kuta me odi fo agema Benjamin me se me da Yesu ase so ɔde ne nokra ho ma ho ɔden no yɛ buru ne pa adwen ne ntiase so no ɔde adom amanaman mu Ghana onyankopɔn adom wɔ boae ɛwɔ amanaman mu sɛde na no ɔkae ne man Israel no yɛn so ɔdom ne bɔhyɛ ne bi asoɛ so to ɔgye nsu 31st me de ma ɔkra bi akwa me hwehwɛ obi sika na me de ama no me de ma akwa sɛ na asɛm ne so ɔde ma amekwa me fama kwa ɔsoma me sɛ de bɛyɛ na asɛm ne bɛgyina nti mfa wo ne tumidie ne mamade a ɔgye nsu ne bɛyɛ na ade ba ko yɛ ne gisɛ mu no sɛ me de akra nyinaa bɔ ne firi wɔn ne pa nyinaa bɔne no me de firi wɔn no so so de be firi so aka kyerɛ me sɛ de me de ne bɔne be firi no no ɔno nso de ne bɔne be firi no ti me da Yesu ase so ɔnam ne dom so na 31st yi ɔgye nso de be yɛ adwuma me dɔfo na de me ka ne sɛ 31st yi no ba bia wo bia onim sɛ ɔkɔ awa no ɛkwa ne nwa faka na adwua da bɛda ana sɛ benada no pasim ɛwɔ ba bia wo bia ne bɛda bɛtena da ne mu bio ne nsuo ne bia na ɔkɔtena abɔntena ne bia anso so ti bɛtena da ne mu bi na sɛ mecha nso nsa tumi aka bi na wakɔ akɔhwɛ afi 2020 onyankopɔn nam na kɔ odifo adwuma Benjamin so na mede bɔne firiye no onyame nam ne dom so na ɔma no hu wɔ brɛm ti meto me nsa frɛ ba bia wo bia 31st meto me nsa frɛ wo hwɛ nneɛma adanseɛ deɛ yɛkasa yɛka anase yɛkasa yɛ ma wahwɛ ɛbrɛ no adeɛ bɛkyea ma adeɛ akyea ma adeɛ akye yɛda onyankopɔn tasefo ase medɔfo bɛ ene ya wohwɛ mi ɛyɛ memenda anopa ya ne miɛhyi nyame adom ɔkyena ɛyɛ kwasiada ɔkyena anopa so meto me nsa frɛ ba bia wo bia wo nkwagye eti Kristo Yesu se yɛhwɛ onyankopɔn aheni ɛne ne tene ne kane nti ɛkyena anopa wo nkwagye eti ɛne odifo adwuma Benjamin hyia ɛwɔ Bonwiri Junction ɛdwo so Bonwiri Junction dwaben kwan so ɛhɔ no odifo adwuma Benjamin wɔ ba bia obenya ka no ɛna mekyerɛ wi ba bia obenya ka no kɔ Central Market anase kagyechia na wobɛte sɛ yɛ pai ɛdwo so dwaben afibiase
for saa car de bi na ka kire mate anase driver so obesi wo bonwire junction so osi wo bonwire junction so mo ni so na hwe bonwire kwan no efie na esi wo na ya boso kokko no efie na chi ɛho no odiifo adwuma Benjamin wo sɛ onti biribi ase na sɛ kwan no sɛ uduru na sɛ ɛbɛ hawa adwene kakra hwɛ number yɛ gu yi so on se de number ne sitie no hwɛ number na free mu bi sɛ de wankasa wopɛ fa ne free bi no mbe kyerɛ ona no odiifo adwuma Benjamin hyia ɔkyena anopa 31st yɛbɛhyia onyankopɔn aso mbien kan ne ba kru Yesu Kristo de mu amen bye bye.